Mintim daddy ako. Daddy I am mo kashre. Woni ya ban den. Wona wi asenyi na adwane kotwa. Ebeyi wa ye nyame aja. Ebeba udi nyame oba. Onyame sonson koron. Woni ye mbu afọ wa branyina. Yes wine cry ni ya fana siman wo. Onyame. Ebeyi udi ya ebeba udi da. Onyame. That's a wine crying and fancy man. Onyame, the bay would ya ever woodina. Onyame, Dediam Bone, Yoshira. Yes, of Mammy Cremai. Oheneni Adazoa. Yes, you. Assassin, yes, of Mammy. Oheneni Adazoa. Yes, you. Ori tutu tatai na hini dana betrisu. Oye juda mabusia kumudata. Oyo nyami tumfo. Bokuro motia yesani humopwe. Eni akweni ampimp mwechani mwashia. Eunte una bibiara hintawe. Bata kwaje kwa abobu nyamenono. Yedi senkutin, yedi tenteben. Yedi odru jani sembukani menta senku. Netutru bentuara nebeyi waye. Kedi ampo nyami usa yeye. Kedi ampo nyami usa nasiye. Ejana tibrebre. Ejana tibrebre. Brebre. Yasi wine cry yefana semanu. Onyame. Ebe udia ebeba udinda. Onyame. Kedi ampone. Yoshira. As a wine cry, the fancy man. Onyame, Oheneni Adazoa. the baby would ever did that. Onyame, Jam Pone, Yoshira. I'm a sign a pransam Adukata ring uncle. Or winting prequa with your bunutia coco. Or pam cotocrobo just said the bre. Or tom painting so manatafuton kumabre. Or strip was such a reader the moda. And Hunabubrim way, or mintim way, or dinning way, or penpim way, or then chamber power bruce or bravia, or then shipping power tree. One now for Cocos and a cobra and it was war. What's your brand of Cotobu watching a packine? Now you could drop more around a sepo. I didn't know my budget piece of war by yen. I danced through a war. Now they were three Yanko, Kukuran to me, Yameno, and to me and Kuku Yameno, or Sabari Makatachi, dance yam very. That's why crying, Yavana Semanu. Onyame, the bay would ye, Beba would da. Onyame, Dediam Pone, Yoshira. Wine crying, Yavana Semanu. Onyame, that's wine crying, Yavana Semanu. Onyame, Yes, of Mammy Cremai. Oheneni Adazoa. Onyame, Dediam Bone, Yoshi.
blessed, hallelujah, blessed, hallelujah, blessed be the name of the Lord. Oh, Shirankaira, Dinidi, Unamikasie, Shira, Kaira, Dinidi, eh, Shira, hallelujah, Shira, hallelujah, Shira, Kaira, Dinidi, oh, Shira, Kaira, Dinidi, Yenamie, Shira, Kaira, Dinidi, Ore, Shira, hallelujah, Shira, hallelujah, Shira, Kaira, Dinidi, Shira, hallelujah, Shira, hallelujah, Shira, Kaira, Dinidi. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hey, blessed, hallelujah, blessed, hallelujah, blessed be the name of Shira, hallelujah, Shira, hallelujah, Shira, Kaira. Brahima abrabobia onipa bo anyame nimu no eye wo bre. Bible say nyansan fiti ase ne yehu osuro. Eti wo bre ya ye bo wo wie ya se. Ye tumi fa ye ode nye hwe. Waso osiesie wo ponko de ma wo koda. Nanso nkurumudie die. Hey, ewe wurade ho. Berofo awie wo hweme. Wa ye de wa ho odi betimi bia. Jaidi aka no ma wurade. Na se woni obi nam na ne ho ɔden a entokwa ba ye gina chire ni amane mora na wakokwa no eruti ne yakɔ school no yakɔ ntakwa ni ye chire obi ba ese fa wunyina to fo fa wunyina to fom ye be su je samawo sa eti sa na sese wo ye na wo gina chire na ahwede ne ho ɔden na se wunya ne mu gidie sa akwa no so a wobɛko am wadi nkonim enu tina no akodu su ha no ho na suafo ya ye dwuma bere ose mon kwan kon ye hodo bom so wura ya ye dwuma na dwumu no nyina na su ya nyawe na emom wanu mu asem no nti na Bible say wo kwan kod ye hodo hey obuma pata na ko matawu asewu no ya tete wonyam wo mu nuano me say di onyame pe ye wo no wadansi die be ma nipa abehwe said ye na no wonyam nipa se mo meboa ye wadansi die be ma nipa abehwe die wonyame tumi ye se wo begya wo ko no ama no a waye ne yesese wo ye nipa fam wanu madura watu anamo wa wapem jaimano Shira, hallelujah, Shira, hallelujah, Shira, Kaira, Dini. Contract the assessor we be a why you was submit why you. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hey, blessed, hallelujah, blessed, hallelujah, blessed be the name of the Lord. Shira, hallelujah, Shira, hallelujah, Shira, Kaira. Seka munkuwadia agaye uo seka munkuwa
Nakaya sekra seka wonkuadia akaya uo onyameti seutino odi besiye onyame obeyi mimi si onyame beye wi jan to kwana ma no na gina chire na ma ni mora wo de ma ne se wo be botene ne abrabo na wananti wo na kwanso na wadi na sade so onyame the principles na hye ni wiase na hye se obedi hwamu a mesi abrabo bi a Kristo nim no ekowie wo enti wa bre ya wo boy ni wo wie ya wo ti ase ya na bi mu ye ene nyame bi ani ho ene bibi ani ho nyame ni ho wiase na one day common sense. Oh really ade be bo wato se pew na be hu se wo hia basa bi ya so che common sense ewie yi ja ntokwa no ma no na ne ho de ye ne nam no ne ho de obetumi akon atwitwa agye ema mu refra tete samono na munka mu kani nyuma no na me beya di fufuro mebo kwan matu esreso mabe subonti abedani anwia amamo unse mini asafo awrade bibi akwan tu baby akwan ni mi ma oni bi eni daso why nebeti mi asiewie why crani mi putufu mi trimu ponye bonni eti mi me na mi trimu ponye bonni o eti mi me mi trimu ponye bonni eti mi me ye mi ni majini uo eti mi me oh ya jini ya jimpo wana wadi won to erade so no ti se duesi esubontin hu wosuna ba woni bremu ai ade wo ye nyina bewieye woni e won strong your tanfu beyo ni kwaje ni erade a she akudi e biara be sorry etia wo no mi sinari nye Wotima futa sima wo obema Raimosi wana wadi wa hutu erade sono ti se duesi subonti wu wasuna pa woni bremwai ade a wo ye nyina beweye wodi e won stroni otamfu ibeyo yakwachi eni erade a she akudi e biara be sorry etia wo no me se na ri nye otima futia sima wo prema ye na ni trimu ponya boni o enti mi be munyame mi trimu ponya boni enti mi be efi se mi ni majini mu o enti mi be munyame eya jini po me say munshano woni madwen wodwen wo enya dwen bone wo so wo mo asetena papa ne awie pa empanifo se kwatere kwa so obema ntoma atie ni din na de wowu asori akwaba ne so obema wo nkwa akinyeje bi anim awie me dofo fa Yesu kabra bono fa Kristo e kabra bono wakosuku woni mudie nanso fa Kristo ka sansa abrabo bi a Kristo onimu eye abrabo abako wie owuom fa Kristo ka obesisi hallelujah enyo nyamka wonyamie gwama woso oh enyo nyamka onyamie waso roa enyo nya
Intini da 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 Karama sakata ya daria Enyo nyamka Enyo nyamka da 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 Yere Para woso karantana minia Enyo nyamka Onyamie Rakandala vakasanta yandari ya mayana Enyo nyamka Enyo Enimo nyamuka Enyo Sharamaka satarabasa kayana Waso Bedofo Ewie minim baby a wakoduro fa Kristo ka ho okasa na niam nyina yedi o wotumi ya sona hwe yehunu se ne waka no ye nokore oye wona ohwehwe na kira kan na katuafo o muwani mu ase ewie unyuma panuti Basakuri ejumera yate ofra srokono yaba wanimo emofofro fasra yene karamasa cheye kwanda ewie utofu nyankopon basakuri ejumera yate wofre yaba wanimo enwofofro kabaraba fasra yene chweye kwanda utufu nyankopon basakuri ejumera yate wofre kabaraba sakayandari re kantara vakatandes yaba wanimo fango fo frusrayanie karama sakaya wasubasya rigu yeso esu sosio etie e amaye apremposio rigu yeso wonya meriye adenina hey kabara wasrubasio rigu yeso rekantara basanta etie amaye apremposio hey rigu yeso wonya meriye adenina wonya me yadia fofrawie apremposio rigu yeso onya adinina apremposio rigu karabasakata yandara masaya wasrubasio rigu yeso esu sosio amaye apremposio
Yesio Charabakaya Darabasatararu Onyamiria Kaba Baba Midimafo Ete Asiji Asafu Radi Eka Yehui Yenim Enwase Unyamima Yenimu Wase Yesu Yahai Karabayana Bepuwe Ewe Udimafu Kabaraba Etsi Asiji Le Kantaraba Katandes Asafuerati Eka Ui Wenim Emwasi Onyamima Wenimu Wase Oso Hai Karabayana Bepuwe If you say Eradi Nebeye Asafu Eradi Nebeye Oheneni Karabayana Neye Radeko Eradi Nebeye Asafu Eradi Nebeye Oheneni Karabayana Neye Radeko Toast Young man of faith could take testimony right here. Unyami guswa ni mahu adwuma we ya about tosu 37 but tested positive. What God cannot do does not exist. Ni unyami ntumi nyanu eni wiase. Utumi bibia. He is unlimited God. So obejinu dia. Yes, yanko. Okay. Dida ya menkasa. Tiabusuafo Unyami gusu ye dwuma woman of faith yeti koi last year September ene nyame ayadom ano awie ya me wa solid dem ene fiade current testimony ne Sunday woman number 37 but tested positive unyame ye dwuma o ye dwuma yango unia Adina na apia de bema si oba be ware afi no oba be ware na na apia imo awade no mpa yeye pa enye sa awade wo be ware no gadwe free na brabo ifiri mu to testimony. Osoro ya asase ye fu Nyankopon twedi ampon katachi odi mense me fata oda ase bro de na so adom ye ni oye nimdie ni nyansa de ba kire Satan ma no so abra na se with Jesus Christ name. Amen. Amen. And then come upon a miracle. Yango kre. Yango. Yeah, I told so with audio, my audio not clean, your audio not clean like 3 times because I need so. I got last week Wednesday, none of our appointments were hospital now. We were and woman antibiotics. Into Wednesday, we made some corner and the MRG said me test. Pregnancy test actually, the corners me positive and antibiotics in let discontinue. The year and was negative on Wednesday. That was last week Wednesday. Into Monday, I'm a panel. Yeah, vampire. Mommy can be say Monday no prayer session never short because we baby. Nah, yeah, I have online no. I'm even seeing Bible. It's enjoying in Pibono, not Monday and a panel or blood test be here. Any urine test. It's me, I just say, okay,
since my also was, let me randomly test. So if I'm a tester, man, who you and me job, kids in a tour. Until later, I got sure and I could see a faint line. And I wasn't sure. Then we were different brand of test kits. And also we check here, I could see a line. And then me say me so. Until I decided to take my time. I mean order different test kits. No pay me sorry. And now me here testing me. Stay here. 3 different brands. It's all showing 2 lines. Stefia, I am pregnant. Stefia, Oheneni Adazoa. I've been married for 3 years. Now in the marriage, I was working in the marriage with a hidden burden. Because ex and I'm in the war as at that time. Catch him as our wife and our war. Now, we had tried, it wasn't coming. To the extent to say, Mrs. Tekunu Yosofo, ebe catching me say, we won't be there from him say, I walk by your dear mommy into this and pipe boom with your thing. Stefia, I've been working with this burden on my shoulder. Now, mommy called delay show no, as at last year. We share show no, I had a dream. I saw mommy and I was crying. And no busa me sad and I see me show me am she say ma wo be che. No stre share me. Until one I me tell say ye be a woman of faith. Now this year, recently, the cabinet beginners class I joined me recently, and sana enough for me joining. It's me join me, your bomb pie mommy refer to X's, no. Stefia, my fan pie bonne India grow. Because na me I catch me. Na me X's mean baby o timi nante ko. Stefia, na me see me. Stefia, can say see me. God is in the group. God is in mommy. Mommy hears the voice of God. Stefia, I tried that in your dream, and I even shared with you. Send women, Nana, any lady be if you are not meeting Ghana, lady B, cause our family so much pain. The lady me at the king cannot Apostle, now I am a dessert, ye be miracles. Yeah. Cause still as any baby that so doubt to Unyame century. No question. Enra, this week as a mommy and son are tested positive our platform so. Enra they no so awari 8 years. Okay. We dem say and then 3 days. Okay. Enra they no say 8 years na awari. And we ya no pay we ya me wa sorry the Sunday me so positive ne dey on the minimum years ono so awari a nyame akai mi. Enti ene ye behwen senkyere ne. Apostle de ne friend senkyere ne. Bedase awrade nyankopon hyira na onhyira yahwefo ne yetiefo nyina. Ngam fa nche na otwe mienu ye mai. No kwasem. Ya na ya bre kakra ne ya homia ho emi ya ibotu. Obeya ne dai. Ye ka mre wabo no ba no. Sadetie. Ye ka ensenkyere ne a ensenkyere ne nyina ne se ade a nipa gidie ana nipa ntumi ntiase na atumi abamu. Se ade behunu nyankopon wakwasore eno ye one ene ye wo yare ana wo ha obi da obi so na wako ne nko na nyankopon humobro afo obi so na wabompa ya ma sa nipa kro ne bia yafunu yade ya atu ayira eno na mususu se eno ne nsenkyere ne ho no sa na asofo ni bi peso mo ka se ya na ye dwuma hyehye bedase ko se ehu bi bedase bi ase o mo asan be keka ese o na nye no kore on se ohene wiase ye tie no nyama mo no ate atum kakra mai sade ye wo sika original no san ye wo counterfeit wo yeah nti ye wo original minister of God ye wo de ono so eye kanta onye original kanta man of God yes fake what you say ntino
wontimi ka sɛ obi yɛ fake a wahyehyɛ adwuma no kyerɛ sɛ nyankopɔn diifo anaa ne sɔfo a ɔyɛ gyani wɔ yisu nyame power ɛni hɔ nsɛnkyerɛnne deɛ ɛda so wɔ hɔ ɔn sɛ yesu kristo kɔ hyia daa bim ɛwɔ Luke chapter 13 verse number 10-16 na maame no yɛ obi a ɔyale pumpunu yare yɛfrɛ no sɛ akyakya wabrɛ bebree ɛso stay na maame no kɔ asɔre ebia ɔkɔ da kɔpɔkɔ meet Jesus Christ twerɛ no sɛ yesu frɛ no de ne nsa gu so ɔbaa ne masane wafiri wɔ mmerɛm ɛfisɛ ɔso yɛ Abraham asini aseta ado ato mponkyɛm finhyia dum wɔtwe hyɛada mfoɔ sɛ adeɛ no wasane mo na yɛ homeda farisifoɔ no sɛ adeɛ nti na wasa yareɛ na yɛ homeda na yesu tia wɔ abusua abronsanfoɔ anum ne gu daa no ka ɔmo nko atena wo yadeɛ na sɛ abayifoɔ deɛ ne ɔmo na ɛkɔ asɔre ahomɔne yɛ ne ɔmo na ɛkɔ asɔre ne nipa a ɔbɛnya nka ada sapɛmɔborɔ da bia wo deɛ yɛ mmɔbɔ ɛnyɛ te sɛ wɔ no nti Christ sane wɔ no na ha wɔ na wɔsi nya atwomfo mu ana nsa na furuma na ne nantwie ɛnkɔ nsuo nkɔnom nsuo homeda na wei Abraham asini ya seta na to mponkyɛm finhyia do mini ukwan sɛ mesane nana na wɔsane wɔ baa no man fa hodie ɛyɛ nsɛnkyerɛnne nti Jesus Christ e korɔ no according to John 14:12 na ɔka sɛ me kɔ ne nnwuma a mimi wei no mo nso mo di makyira mo gye me Christ die mo bɛyɛ na mo mpɔ deɛ mo bɛyɛ akɛseɛ mpa kyɛ deɛ miye ɛno na mo de agyina hɔ a mo de ɛyɛ nneɛma anwonwo medase yes ɛwɔ sɛ Nyankopɔn so fa hɔ so kɔ Nyankopɔn asɛm deɛ wɔn tum na sɛm yɛ no korɛ ba mo deɛ no ɛyɛ atra petro do ɔhene medase wɔn sɛ Nyankopɔn asɛm ntwa toro ada na meka saadeɛ bɛyɛ kwa wɔ asase nya bi ne Nyankopɔn asɛm bibia bɛtumi ayɛ kwa ba nyame asɛm deɛ ɛnyɛ kwa da wɔso de ɔgye me deɛ nnwuma a meyɛ wɔn so bɛyɛ ɔbɛyɛ akɛseɛ mpa kyɛ deɛ meyie ebi ne sɛ woyɛ ɔbaa bɛsia o but hwɛ nneɛma akɛseɛ a Jesus Christ fa wo so yɛ ɛmaa yi bebree ka so makɔ hospitals bi kora hɔ a yɛyi wɔ mu rum ne ade but deɛ na asie nti deɛ Nyankopɔn tumi yɛ no nipa nte aseɛ nti nsɛnkyerɛnne no ebi no nti nsɛnkyerɛnne no yɛ ɔhene ɛwɔ hɔ ɛda so yɛ adwuma eti ebrɛ sui no nsɛnkyerɛnne ɛyɛ adwuma bebree kwa bɛ so beda ase on sɛ Nyankopɔn ba Jesus Christ nyame fa ne wiase nsɛnkyerɛnne da so yɛ adwuma on sɛ Matthew chapter 28 16 17 18 20 no bra Yesu wusɔre yɛ no Bible so bɛka asuafoɔ nka kyerɛ so wɔde wɔsoro ne asase tumi ama me monkɔ yɛ ama asuafoɔ do bɛgyima die no monkyerɛkyerɛ sɛ ɔni deɛ mahyɛ mo so na mene mmɔ hɔ ɛde kɔsi wiase awieyɛ nti so far as wiase awieyɛ ma yɛn deɛ ne Kristo ne yɛnam no yɛnam miracle yɛnam nsɛnkyerɛnne ɛnam asɛmpa ka no so atwe nipa ama Christ na henie nti ntwam because nsɛnkyerɛnne ne Nyankopɔn asɛm ɛnenam nsɛnkyerɛnne yɛ kɔpɛ anaa ɔso ɔno ade bɛdi akyi bɛda ase ɔn sɛ deɛ bɛdi akyiri ne sɛ meyɛ de bɔn yɛni na masakyerɛ madwen bi a waka nsɛmpa wakyerɛkyerɛ me ama te aseɛ na magye deɛ ne bi a meka sɛ yaleɛ bi dam so a doctorfoɔ a yɛ fam deɛ ɛnkɔ because adeɛ bi a yɛ honam deɛ de honam ko ɛna adeɛ a yɛ sunsum deɛ de saa yaleɛ no to nipa no so no pa fa honam wiase aduro bi afa ne wura machine sim ɛnkɔ until sɛ Nyankopɔn hu bɔbɔ bɛfo bi so aba no so nti ɛwɔ hɔ yɛkɔpɛ sɛ de ɔyareɛ no ɔna kɔpa ayaresa nti nsɛnkyerɛnne deɛ nyame de ama ne nkoa ɛne ne mfena adiifoɔ maa ne woman of God foɔ a yɛagye Nyankopɔn adi no ɔfa so yɛ nsɛnkyerɛnne nti nsɛnkyerɛnne deɛ nipa na kɔpɛ sɛ ɔyare a na akɔ hospital nti saa na tie ba so ɔde nsɛnkyerɛnne bɛdi akyi na mekyerɛ m sɛ sɛ magye asɛmpa no di a deɛ ɔno ka nsɛm no kyerɛ me no wɔ authority sɛ ɔtene ne nsa lay ne hands wɔ me so ɛyɛ Mark 15:16 no wɔse na nsɛnkyerɛnne bɛdi wɔ na bɛgye asɛm no die n'akyi medin ne mu mobɛsa nyarewa mobɛtutu ahombɔne mobɛma a wɔwɔ so bɛnum awuduro mobɛka kasa foforɔ wate aseɛ nti ne nyinaa no yɛ deɛ wagye adom akyɛdeɛ na woka saa atwam nti ayaresa adom akyɛdeɛ na Kristo de maa no asɔre no yɛmfa nyɛ deɛ wate aseɛ nti ɔhene ɛwɔ hɔ ɛda so ɛyɛ adwuma ɛwɔ hɔ nsɛnkyerɛnne egu mu ahodoɔ anaa meda ase ɔbisa asɛm a mu da ɔpa Nyankopɔn nhyira nsɛnkyerɛnne gu mu ahodoɔ na mɛgyina mmienu so yɛwɔ nsɛnkyerɛnne a di kan a de bɔ yɛni ɛho na Awurade asakyera abranteɛ nkɔ asɔre da ɛne ɛwi deɛ ne hwenem kyɛ sɛ bia ka azɔ pipe every president wɔtwa credit agu n'ani so ne deɛ hunu yɛ no ɔdi Christ ho adanseɛ saa nipa no yɛ nsɛnkyerɛnne di kan yɛtɔ so mmienu sɛ obi ɛyare doctor dikiri obi yɛfunu so wɔn ba ne nyame yɛtumi afɔ obi so mena nyinsɛn obi abubu ɔda hɔ ntumi nante ne nyame afa ɔsɔfoɔ na odiifoɔ na sankani bi so anaa ne fena diini bi so ama saa nipa no asɔre in the name of Jesus Christ
ɛno so yɛ nsɛnkyerɛnne na nsɛnkyerɛnne yɛ no no ɛna ɛnam one way pacho me nsu ade bi wa nsɛnkyerɛnne na